Adwuma no a yɛyɛ no, yɛn a yɛwɔ din no, yɛde yɛn ho na ɛnam din wɔ he? Ɛnyɛ wei na aba a, hwan na onim no? Yɛka wɔn a wɔwɔ din Amelia Brobe, Nana McBrown. Sɛ meba sɛ mode yɛde gu Kumawoodfoɔ anim ase ɛna ɔka Kumawood ɔnka yɛn ho. Nti girl no deɛ ɔbɔ ne korɔ no ɔbɔ ne korɔ no. Yɛ so yɛyɛ yɛyɛ Kumawood actors a yɛ so yɛyɛ actors. Me ne hyia pɛn koraa me menkae no. Ɛno akyi meso daeɛ na megyina ne nkyɛn na ɔresu. Woso daeɛ? Yeah, meso Na daeɛ. Sammy Gyamfi su. Yeah, amenka Sammy Gyamfi asɛm nkyerɛ wo. Yɛma obi biara kɔ aba ɛba Polino Multimedia. Afei na wohwɛ yɛ a na wa subscribe to the channel sɛnea da biara deɛ nsa yɛde tum a wo nsa bɛtumi aka no straight. Wate ase wohu sɛ mene sunsum ahyia ase a na ɛsɛ asɛm asi. Sunsum asɛm asi wɔ kuma Ayɛ wo mu. akasa kɛse. Mese asɛm asi wɔ kuma wo Wo mu. sɛ nyɛ bɛtɛ wogyina camera akyi na me ne papa gye gyina hɔnom Ei, ne yɛ poto adɛn na fie wode gu mu ɛna a nso bɛgyina me so? ɛnyɛ sɛ megyina wo so ewiase no Aha. wonkɔ obi afuo mu a menka sɛ wo nko Na ara na sunsum woka nyɛ na meka sɛ. da bi a wokasa na naano sɛ wo nsa gu ho sei ɛɛ ɔkyerɛkyerɛ Ei. ɛyɛ a wotwa camera akyi na wotwa ɛyɛ a wohu da bi a papa gye esi ne nsa na ɔyɛ yɛ ɔyɛ yɛ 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 Nti sɛ wobɛgyina me so ana? Ɛnyɛ- Yɛyɛ interview, wo nso bɛgyina me so. ah megyina sɛ ne nyinaa ka nkɔmmɔ no ho megyina so ayɛ dɛ mentumi gyina so ba mekyerɛ wo sɛ Mate boss, mate, mate. adwuma no nyɛ bɛtɛɛ Mepakyɛw mate. sɛ wate aseɛ But deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ 23rd March yɛyɛ program wei ɛwɔ Mankraso, Kunsu Mankraso. Yɛyɛ program yi ɛwɔ ɛɛ ɛɛ na adabɛhyɛ wɔ nɛ program nso mene wa na edi ho akɔneaba. Abusuafo, 23rd March yɛyɛ program Mankraso Kunsu, yɛde Kofi Kenata 20 ɔn na yɛyɛ program yi ɛɛ. Yɛ wayɛ wayɛ wade, wayɛ wade. Ɛɛ ne yɛ deɛ Wayɛ wade. Ɛɛ ne yɛ Wayɛ wade. Letter word bɛ na yɛfɛ no ɛɛ. Ɛna me se wayɛ wade, wayɛ wade. Wayɛ wade. Adwuma nyɛ bɛtɛ o, kyerɛ abɔ mu wayɛ Mate aba so ase, mate ate ase. Camera anim gyina kasa ɛnyɛ bɛtɛɛ. Ɛɛ yɛyɛ program yi ɛwɔ ɛɛ Mankraso, wo ne hɔ ana ɛɛ. Me ne wo na ɛyɛ. Ne me yɛ ɛɛ. Me ne wo na Ana ɛyɛ. Viewers fo ne yɛ Ah, ɛɛ. me ne wo na ɛyɛ. Abusuafoɔ ne yɛ kae mo sɛ 23rd March program kɛseɛ ɛrekɔ so ɛwɔ Mankraso Kunsu, ekuro no ebom Mankraso Kunsu. Hotel wɔ wɔn nsa left, wofi Mankraso kɔ Kunsu a, ɛwɔ wɔn nsa left, hotel kɛseɛ a yɛfrɛ no Na wo Apjohns. nsa left sɛ sɛ hotel no wɔ Sɛ sɛ. ekuro no nie, wokɔ straight sei, hotel ɛwɔ ha na ɛwɔ ha. Ɛwɔ wo nsa left. Nti yɛ meka yɛ Sɛ awɔ mepɛ sɛ wogyina yie na wokyerɛ mu. Ah, mi gyina yɛ sɛ nipa no ɔkɔ a ne nsa left, sɛ wode car na ɛkɔ a ɛyɛ sei, nti ɛwɔ left, ɛnyɛ ha na abɛfa. Ah, nti ɛwɔ sɛ wokyerɛ mu yie. Na mi kyerɛ na mi kyerɛ mu yi. Ah, okay, yɛnkɔ. Wadu Mankra so ekun so na ɔde w'ani kyerɛ. Okay, Nti yɛnkɔ. ese na Yɛnkɔ, wokɔ. yɛnkɔ, yɛnkɔ. Nti wokɔ a wɔ left. Ei, yɛfrɛ no Apjohns Resort. Apjohns Resort ɛyɛ hotel kɛseɛ a agye din. 23rd March no, artist a wɔn da board, main artist yɛ Kofi Kenata. Kofi Kenata asa aba de ɔremu. Kofi Wosi wɔ Kenata dɛ? Asa aba de ɔremu asa aba de. Kofi Kenata ɔyɛ best songwriter in Ghana right now. Obi Right si now. Papa Kumase deɛ ɔsi ka Papa Kumase ayi ne yɛ ana ɛyɛ ɔmo de. Ah, dafa masiku lege lege shete lete fete lete. Hey, kuma odu for movie egu ama se de amafoɔ ka nsɛm wɔ nwom Hey, mu. boy, de, Dafa boy, de. masiku da mama masiku. Ɛno na ɔyɛ ɔmo dɛ no. Lege chege lege bɔle. Boys so pɛpɛ saa terms no. Dabi sɛ ɔno da fam ase ku no wote ase. Ah, ɛsɛ abusuafoɔ, Kofi Kenata ɔkɔnfoɔ kɔ adɛ na nsɛ kɔnfoɔ kɔ adɛ ho asɛm pape bebree na kɔnfoɔ kɔ adɛ ho kɔ adɛ a deɛ ɔmo ka no wobɛka sɛ wobɛhu sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Sometimes celebrity yɛ ho nsɛm ba a yɛ a obiara judge you different, but kɔ adɛ ɛɛba bi ɔba stage na ɛbɛhu sɛ yes, adwene no ɛyɛ adwuma papa. Kɔnfoɔ kɔ adɛ Kelentua, the man of the moment, Asampares Kelentua so gyinagyina mu. Papa Kumasi da Famasi ku ɛso gyina mu. Frank Nalo Rafada ɛso gyina mu. Sunsum ɔfo gyina mu gyina mu. Ɛyɛ cool 200 cedis pɛ. Ɛyɛ Sala Fest nti ebesi Monday ɔn Sala Fest ebesi Monday nti mesrɛ Na deɛ nti na ɔyɛ program no Monday? Sɛ ɛhɔ nom no, sɛbi sɛbi, adwuma a wɔyɛ wɔ hɔ no, adeɛ kye a wɔn nkɔ adwuma. Adeɛ kye a yɛ holiday ɛma wɔn. Nti ɛwɔ sɛ otumi yɛ no adeɛ kye a onim sɛ ɔkɔda because show yɛ bɔ ama adeɛ akye. Sɛ wate ase, because onim sɛ ɔbɛkɔ adwuma a waha ɔntumi mma. Sɛ wate ase, nti na mehyehyɛ si so no. Ɛnna ɛyɛ wobɔ show wɔ hɔ a ɛyɛ saa date time na ɛsɛ owi so. Ɛwɔ sɛ esi Monday. Ɛnna yɛn nuanom nkramofoɔ nso bɛwie Thursday or Friday na yɛ sɛ Monday kobi mu sɛ yɛ holiday bi mu sɛ ɛnyɛ holiday, nti yɛbɔ mpaeɛ. Nti mesɔ bra, yɛwɔ VIP table hɔ. Ɔmo sɛ Kofi Kinata de mpanyinfoɔ pɛ n'asɛm, nti mpanyinfoɔ so ba kɔ kunsu hene ɛɛba bi. Sɛ wate ase, mpanyinfoɔ bebree na ɛba bi, nti yɛwɔ VIP table. Wopɛ sɛ wotɔ table a wotɔ ane ama wɔn nsa. Yɛwɔ special inside ma wo. Nti abusuafoɔ, 23rd March, Kunsu Mankraso, Apijones Resort, Kofi Kinata. Kɔmfoɔ Kwaadɛ, Kelantua, Papa Kumase, Rafada, Frank Nalo, Sunsum ɔwɔ fɛ gyina mu yɛnhyɛ 23rd March. Sunsum yɛmmra yɛn nsɛm so. Yɛnkɔe. Yɛmmra yɛn nsɛm so. Asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Asɛm a ɛwɔ ne sɛ yɛsi Kumawudufoɔ akorɔ korɔ korɔmfoɔ bi apue mu. A ofiri he na opie mu? Yɛsi ɔbaa bi ɔbaa bi ayɛ ne ho ɛɛ nɛɛseni a ɔne ne kunu wɔn kɔ rɔbi wɔn gyegye cars a sɛ asɛm a meka yi I hope sɛ wate anaasɛ wahu sɛ videos ɛrekɔ so anaasɛ wahu sɛ ne pictures ɛrepɔpe up. Ɔbaa bi a wɔfrɛ no Boateng sɛ wɔfrɛ no din ɛɛ wa wo nkurɔfoɔ no bi a I hope sɛ wahu no. Yeah. I hope sɛ wahu deɛ meka no. Oh, ma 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 tete nsɛm na ɛkɔ so no. Mhm. Mahu bi. Ɛtrend sɛ ɛbɛka sɛ na ɛyɛ trend issue. Yeah. Ba ma memfa asɛm ntwa menka nkyɛ Ghana bloggers. Ghana yɛ bloggers na mowɔ ha no sɛ kanka ne Kumasefoɔ no. Okay. Da bi a wɔfa yɛ image de yɛ wɔn adwuma sɛbisɛbi de pɛ wɔn sika. Ɛyɛ no ara no no, ɛyɛ wɔn adwuma na wɔyɛ. Me me sɛ wofa me video de yɛ w'adeɛ a meyɛ okay. Ɛno ɛ sometimes ɛboa ma yɛ soso yɛ din ɛkɔ up sɛ wate aseɛ. Nti bloggers no ayɛ a me respect wɔn paa. Wɔn boa yɛ so yɛ boa wɔn but ebi mo ti mu ɔden. Ade. Eduru me program yi so mehu sɛ bloggers no bebree ti mu ɔden kanka ne Kumasefoɔ no. Ade deɛ na asi. Mehwɛ amanfoɔ mehwɛ wɔn pages a bebree na resu me videos menam baabi a yɛkɔ program bi a wɔtwa me mekasa ma wɔn ma ɛboa ma wɔn so wɔn adwuma no kɔ but me program eduru so no a me ne ebi mo kasa wɔn post me program no ma me koraa no wɔn charge me. Bloggers na wɔn fa wo videos no sɛ charge wo. Ɛ charge me sɛbi sɛbi wɔn de m'ani kɛseɛ yi edidi wɔn ani ho mɛka sɛ wɔn didi wɔn ani ho because yɛkɔ program na wotwa me a wode bɛto page ɛkɔ sɛ meyɛ mhm. interview bi kora bi wɔ ha deɛ bi a yɛba ha yɛ yɛ interview ɔmo fa wɔ ha de kɔto ɔmo yi sɛ wate aseɛ no problem but me nso so aduru me so me deɛ so na ɔmo a me ɔmo post flyer ne ma ma obi ahu sɛ sunsum yɛ program sei no ɔmo charge me na mɛkyerɛ ɔmo nyinaa din ade a yɛbɛsɛ ahyia no mɛbɔ ɔmo din na me nso mɛwurawura mu de wafa me videos biara nso mɛsi no court. Ei, ɛsɛ wada no yɛ adabo. Ɛnyɛ yawdabo, adeɛ bi wɔ ha o, ɛhyɛ abufuo, ɛya. Sɛ baako bi wɔ ha sisi a na mehwɛ na ayi. Mani kan na kasa, ɔsɛ ɔne ne team mɛkasa na wɔn ahu sika wɔn bɛgye me. Ba mekɔhwɛ ne videos no, me videos bebree wɔm. Kwaku Manu interview bi a me ne ne yɛɛyɛ, ɛne mo nso mo interview a me ne mo yɛɛyɛ, watwe na viewers a wɔanya wɔ ho no. Ɛnyɛ me ya, ɛnyɛ problem. Ɛyɛ n'adwuma, me nso meboa no. But nsa kɔ na nsa aba. Wei wo posti a dɛn na ɛbɛyɛ? Sɛbi sɛbi menyɛ normal person mewɔ din meyɛ star ɔmo a ɔmo ni din ada a ɔntwa mu videos nfa ngu hɔnom sɛ wate asɛ nti Ghana ha saa nneɛma sɛ na ɛma yɛ nkɔ so ɛyɛ a mo posti ma sunsun ɛyɛ na mo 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 superstar mo legend ɛno nso wo charge me na me mahyɛ ɔmo nyinaa nso mewie me program no wie a mɛbrɔke ɔmo nyinaa na wɔn bɛhyia me a wobɛtwa me no wɔn na mo sɛ yɛabɔ dam ne yɛnam yɛabɔ dam ne yɛnam ah Zion Felix ɛyɛ me interviews kamakama ɔfrɛ me a me nkyagye no menye no hwee me nso mehia Zion Felix Zion Felix mede sɛne ne wɔposti oh, Zion wode sɛne na o oh. woka sɛ womma sika kɔ sɛ ɔmfa ntɔ kɛs ah daabi na obi a mehia wo a wobɛyɛ me interview mehia wo a woba deɛ wode ma Zion na posti but yɔn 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 boys na maba ne deɛ ɔmo nyinaa asɛ asɛ ahomaso gaagaa bi Baako bi a nansa yɛkɔ Sharon Frank Lalo program yi ase fa fa contact wɔ me ho na mefrɛ no a me ɛyɛ sɛ ɔma me sika mɛtɔ credit yɛde bɛyɛ sɛ yɛde bɛyɛ sɛ yɛde bɛyɛ sɛ post wo post adeɛ once pɛ sɛ bɛdi m'akyi na ne menyɛ program yi o just once post kɛkɛ na mahyɛ n'anim nsɔ nyabotere ade obɛhyia na obɛfam contact a mene yɛmla yɛmla yɛ ase yɛmla yɛ nsɛm no so bu afu bu afu kuma actor actress na mo ka no me me deɛ menyim no ah Wonim no sɛ sɛn? Na de obiara na meye obiara na bɛhu no. Ne so mo so wɔ Kumawu mu nso wɔ Kumawu nti deɛ nti na wonim no? Ma menkyerɛ wo adeɛ. Mhm. Asamoah Gyan bɔ bɔɔl ɛno nkyerɛ sɛ Ghana players nyinaa wonim wɔn. Okay. Mike Tyson bɔ boxing ɛno nkyerɛ sɛ boxing wɔ Ghana ha nyinaa wonim wɔn. Ɛne adwuma na ɛyɛ no. Yɛ a yɛwɔ din no yɛde yɛn ho na ɛnam. Two person kyerɛ sɛ girl no wɔn din. Ɔno nso ɔni din ɔni din wɔ he ɛnyɛ wei na aba ahɔn na onim no. Yɛka wɔn a wɔdi Emilia Brobe, Nana McBrown, Mercy Asiedu, Kyeiwaa mo, oh, Yvonne Nelson, Jackie Appiah mo. Ɛne yɛka sɛ ɔyɛ kum ɔyɛ actress anaa ɔyɛ actor. Okay. But wei mu ma girl yi hyiwi aba girl yi ɔnyɛ star movie dodoɔ sɛ na watwa. Ba na sɛ ne movies ba. Ɛnyɛ case yi na aba a nka saa ne movies na otwa no nka ɛma. Nka obi anim no. Okay. So what I say, but asɛm yɛ ba sɛ mo de yɛde gu kumawoodfoɔ anim ase ɛna ɔka kumawood ɔnka yɛn ho. Mete yɛ sɛ ɔno ayɛ producer, ɔno ayɛ twa ne movie. Sɛ o produce movies. Masa. A ɔne eh, directors bebrebe a wɔn wɔ Kumawood mu ayɛ adwuma. Ɔnyɛ famous to ɔnka sɛ sɛ ɛyɛ adwuma no ho adwuma no. Wowura mu a, mɛtumi aka sɛ ɔso ni mfasoɔ. Ba wobɛgye din a, na ɔso wɔ mfasoɔ. Saa na teɛ. Yɛwɔ footballers wɔ hɔ a wɔn nim bɔɔl bɔ, wɔn bɔ bɔɔl no bi. But ɔmɛgye din ɔnhyɛ ne yɛn nti yɛnim no. But ɔnyɛ bɛbɔ bɔɔl na ɔhyɛ ne pɛ. Wɔso aba mfasoɔ ama Ghana. Dɛm nka so atem ase. Nti girl no deɛ ɔbɔ ne korɔ no ɔbɔ ne korɔ no. Yɛso yɛyɛ yɛyɛ Kumawood actors a yɛso yɛyɛ actors. But ɔnyɛ ɔnyɛ so involved. Ah ɔnyɛ so involved to our job. Yɛ celebrities bebree bebree wɔ hɔ nom ɔmo ne ne nyɛ adwuma da. Bebree nim no. Ɛnyɛ issue na aba a nka me to me deɛ me nyɛ hyia pɛn koraa me me nkae no. Sɛ wate aseɛ. Ɛna asɛm na aba no. Ɛɛ Ade a ɛyɛ me ya a ɛha me sunsum ha me kra sɛ me gya mfi na medi awerɛhoɔ ma no. Ɛyɛ me papa, me ya me godfather, me godfather Sami Gyamfi. Papa ne obi a ɔda m'akoma so. Baabi a ɛwɔ biara Nyankopɔn nhyɛ ne den. Wonim sɛ ɛno akyi meso daeɛ na megyina ne nkyɛn na ɔresu. Woso daeɛ? Yeah, meso daeɛ. Na Sami Gyamfi su? Yeah. Ame nka Sami Gyamfi asɛm nkyerɛ wo. Sɛ Ghana yɛ gold board, ɔna da ano. Papa no, me ne no nhyia bebree. Okay. Ba saa papa Sami Gyamfi, sɛ ɔbɛyɛ Ghana president a, me me kra ni bɛgye. Me menyɛ politics. Wohunu sɛ menyɛ politician, me meyɛ campaign mu menyɛ campaign. But Sami Gyamfi ɛbɛyɛ ɛbɛ stand sɛ ɔpere president a me mɛyɛ campaign ama no. Ne sɛ wohu sɛ Sami Gyamfi ɔwɔ bɛpere yi a ɔwɔ ahobraseɛ. Papa no wɔ ahobraseɛ. Onim the way si treat ne papa. Sɛ papa no bɛɛ yie na ɔbɔ program bi ase a, me menim politician fo bebree, menim mpanyinfo bebree. But obiara attitude. Nka politician koraa deɛ ɛsɛ wodɔ nipa obi a ɔyɛ politics deɛ akɔyɛ sɛ yɛyɛ adwuma yɛ woyɛ star wohu nipa ɛsɛ wo respect because ɔmo na ɛma woyɛ obi o ɔmo na ɛbɛtɔ ɔmo but menim nkurɔfoɔ bi a sɛbi sɛbi sɛ wo ne ɔmo nam koraa na amanfoɔ bɔ ɔmo nkyɛn a the way ɔmo sɛ treat ɔmo sɛ wate aseɛ pa papa Sammy Gyamfi deɛ ɔnsɛ nipa mu ɔnsɛ nipa mu. The way a na na wɔn ba yie bi wɔ stadium. The way a boys bi ghetto boys bi ɛne no line boys bi ne squad bi edi n'akyi na ne bodyguard foɔ no pam wɔn ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mpam wɔn. Owi a ɔsɛ yi sika kyɛ wɔn sɛ wɔn ngye fa kɔtɔ awie ne ndi. Nnipa sɛ deɛ ehia na wɔn awie mu. Nnipa sɛ ɛna ehia na wɔn awie mu. Ɛyɛ a mepɛ sɛ mebɔ din. Menim politicianfoɔ bi a wɔyɛ me nkurɔfoɔ a me ne wɔn nam a sɛbi sɛ wohia mmoa koraa no ɛden wobɛka abrɛ ansa na waboa wo. Pastor Media mfi mente ne ho asɛm bɔne da. Mente sɛ obi gyina ha. Me koraa megyina bi na megyina nipa na meka sɛ oh saa Media mfi deɛ ɔpɛ nipa a wobɛhu sɛ wei aka sɛ ei papa ne ɔyɛ good o ei papa ne deɛ ɔte ne mu papa ne sɛ na ɔteɛ. Nti mete sɛ biribi sei atɔ no no in fact aka makoma me werɛ aho. Yɛse Atache me. Na aboterɛ. Sɛ asɛm a mɛka kyerɛ Sammy Gyamfi ne sɛ ɔyɛ me papa. That is my godfather. Yeah. Mesrɛ Nyankopɔn sɛ ɔne abusua no nyinaa no ɔmo nhyɛ den. Na yɛ so yɛtaa n'akyi. Yɛde mpaebɔ ɛtaa n'akyi. Mese me meso daeɛ. I swear to God. Meso daeɛ sɛ me ne Sammy Gyamfi gyina hɔ se. Na wɔresu. Na wɔresu. Ɛyɛ ɛɛ ɛɛ deɛ deɛ ɛku no sɛ ɛɛ ne yere maame ɛ papa. Ɛ papa ne yere papa. Na ogyina hɔ na wɔresu. Meso daeɛ sɛ na ogyina hɔ na wɔresu. Na wotumi frɛ wo papa ka kyerɛ no? Oh mɛnti manfrɛ no. Sɛbi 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 ɔyɛ panimu. Okay. Ɛɛ ɛna issue na aba no. Okay. Ɛɛ wontumi mfrɛfrɛ no bebree saa. Deɛ yɛbɛyɛ ne sɛ ɛyie no duru hɔ nom a yɛsɛ yɛkɔ akɔtaa n'akyi akɔ support no. Okay. Na mesrɛ papa sɛ megya mfi sɛ ɔnhyɛ den na ɔnka n'akoma nto. Na girl no, in fact, wei nyinaa yɛ futuo ɛma young girls ne young boys asi so. Ɛnyɛ wiase na ɔho. Wohu sɛ obi gye n'ani a, ayɛ a mɛma pressure mfa wo. But wɔn se wɔn se sini no kɔɔ fam no, Kumawood sini no kɔɔ fam no, mmaa no bi ayɛ wɔn ho slay queens. a wɔn sɔre wɔn tutu kwan sɛ wɔn bɛbɔ wɔn suspect ɛwɔ ho. Ɔyɛ ne slay queen dada nso ɔde ba movie mu o. Sɛbi sɛbi sɛbi. Obi wɔ hɔ a suban no a ɛwɔ ne mu no, mɛnka sɛ ɔba movie mu abɛgyae anaasɛ ɔba movie mu ama no abɛyɛ kɛseɛ. Deɛ ɔteɛ na ɔteɛ. Deɛ ɔteɛ na ɔteɛ. Nti mɛnka sɛ movie no kɔɔ fam asa. Movie no ɛnkɔɔ fam na obi wɔ ne business a na ɔyɛ. Ɛkɔɔ fam nso obi nso wɔ ne business a ɔyɛ. Ɛnɛ Madrid ne Van Vinka mu nyinaa wɔn sukuu a wɔn kɔɛ no afei na wɔn di so aba. Wɔn nyinaa yɛ adwuma, obiara yɛ adwuma. Me me kyerɛ no sei, ɛna me kɔ show wedding bi na me kɔɛ, me ne kɔnfo kɔlege, yɛ kɔyɛ MC. Sɛ wate aseɛ, ɛgya bɛyɛ kakra pɔtɔ. Obi kura gyina hɔ ma me me tumi kɔ stage na me perform a, ɔba na me ne Shatta Wale mu ne Stone Boy mu gyina one stage. Me ne me kasa 6 March, me ne Kwaku Smoke ɛwɔ show wɔ Kyebi. Kyebi, yeah. Me a me godfather baako bi wɔ yɛfrɛ no King Kwadwo. King Kwadwo. King Kwadwo odu Kyebi a na woka King Kwadwo obi anim no wɔyɛ good ɔpɛ nipa ɔtreat nipa. Wɔn de ki ɛɛ yɛfrɛ no sɛ Kwaku Smoke ɛɛbɔ me hɔ na ɔfrɛ me sunsum wo ne militants ntiatiafoɔ no mo mmra na aba no de wei esi perform na meka ah na obi a ɔyɛ movie ɛyɛ na ɔde ɔtɔ nnwom anaa. Ɛnwom koraa so meba meba stage a me Shatta Wale nnwom na ɛba stage but energy ne the way a wosi ma fans n'ani gye the way a wosi entertain crowd no wate ase nti ba ewiase yɛn fɛ yɛn nhwɛ toa baako mu ɛnyɛ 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 anibere bɔne na aba wiase. Sɛ no na ama gay nso amfa n'ani anhwɛ sini sini nko mu. Sɛ wate aseɛ because dabi ɛsɛ depend on partnership no. Okay. Opa ehu sɛ bɛrima ne ne yɛ ka no ɔkɔtɔn kaa na ɔmo kɔ Dubai na ɔmo kɔ gye ɔmo ani nti ɔno no ada sika ni hɔ nom kasa ah. Bɛrima sika ni wɔ so ne adwuma sɛ na meyɛ fa ho gyim sɛ wate aseɛ nti asɛm na aba no ɛɛya. Adwuma no nso deɛ so ɔde ne ho gyim sɛ ɔmo kɔ a ɔno no te front no adress sɛ nurse. Nti wei nyinaa kyerɛ sɛ ɔno ɔwɔ kuma wudu mu na ɔyɛ ɔyɛ saa ade dada because ansa na yɛbɛka sɛ obi yɛ producer otumi te sika twa movie no na sɛ nipa no wabɔ bra anaasɛ ɔwɔ ne biribi di sɛ wate aseɛ because movie twa de ɛnyɛ bɛtɛɛ ɛnɛ movie kɔɔ fam na YouTube na ɛsɛ ɛtwa to me mi YouTube channel. Sunsum Ahoɔfɛ TV. A day koraa no, a day, a day, a day sɛ wokɔtwa wo movie a, wotumi bɔ ka almost 30 million. 30, 30 million. Ɛna ɛsɛ sua, 30 million de ɛsɛ sua. A day. Na sɛ wotwa 4 days nti, 4 days ne sɛ. Dabi o, a day. Na first kwan na movie drive producers na wɔn frɛ wo a, wa charge 20 million, 15 million, 10 million, 25 million. Yeah. Ɔno bɛ ɔbɛ use you for one week one week ne movie ne ba a ɔno ɔbɛtumi atɔn ɛna almost 20 billion 30 billion wɔm na wɔwɔ wɔwɔ artist na wɔyɛ adeɛ na yɛbɛhwɛ yɛ ama sika wɔwɔ nya 20 million wɔte aseɛ ba ɛnɛ wankasa wo produce movie a a day wokɔ set a wɔamba kwan na 3K. So what I say? Nti sɛ wotwa movie no for 4 days a, ɛdɛ bi a 3K check hwɛ. Wode kɔto YouTube so a, yɛanhwɛ bi ɔbɛtumi kɔto YouTube. Ɔbɛwie ne wɔnyɛ 500 cedi, ne wɔnyɛ 1,000 Ghana cedi. So what I say? But first sɛ movie nyɛ sɛ wo ha sɛ wo a wokɔtwa w'adeɛ, wode yɛfrɛ wo a na wo charge a na wakɔyɛ. But sɛ adwuma no kɔ from YouTube, what I say? Nti ɛnyɛ easy. Nti saa na adwuma no ɔyɛ nie. Saa na adwuma ɔyɛ nie, adwuma ne kunu yɛ nie. Okay. Sɛ wate aseɛ, nti okunu no kɔ wie amanfoɔ nneɛma a, na ɔde sika no abrɛ no, na wayɛ ne ho akɛsesɛm, ɛɛ meyɛ producer, meyɛ sei. But ebi nso a na ebi a movie no kɔɔ fam no, ahokyerɛ ne maa ne de kɔyɛɛ saa nso ɛ. Nkɔmmɔ na wɔn di nkyɛ sɛ ade na wɔn ayɛ akyɛ. Okay. Ɛnyɛ wei nkɔ ne operation wɔn ayɛ. Polisifoɔ no kasa na metie, wɔn agye cars bɛyɛ 15 na sɛ. Okay. Saa 15 cars yɛn nfa one day, nfa one year pɛ na yɛ saa adwuma no because wɔn yɛ serious operation leaders sɛ wate aseɛ. Okay. Nti wɔn kɔ baako wie a, ne sɛ wɔn fiti yɛ a na wɔn sɛ kɔ o. Obi a ɔyɛ intelligent ɛwɔ robbing ho biara no, ɔkɔ baako onya abotere hyehyɛ adeɛ. Ɔsɔ wɔn deɛ wɔn yɛ serious, wɔn asa ato din na wɔn wɔ din wɔ ɛwɔ so nyinaa sɛ wate aseɛ. Ɛnyɛ atutu botomfo, atutu botomfo na ɔno ɔtu botom nne yɛ a. Oh, ɛna me kasa me me ne hustlers ne gang anante pɛn. Me budo na tetee me. Bokuro budo na tetee me. Budo ne ɔmpɛ sisie, budo ne ɔmpɛ basabasa. But yɛn ne yɛkɔ ghetto kɔ ha kɔ ha kɔ ha kɔ ha yɛnim killers yɛnim yɛnim boys a wɔn kɔ mission ne adade sɛ wate aseɛ. Kɔ ewiase wɔ hɔ nom a sɛbi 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 ɛno nkyɛ sɛ woyɛ bad. Sɛ meyɛ bad ɛnyɛ nka medu mpɛmpɛ so nka nka me so meyɛ me follow saa eh, trend no sɛ wate aseɛ. But mamfa hɔ nom. But menim nkurɔfoɔ bi a wate aseɛ. Nti abrabɔ no yɛ bɔ no deɛ ɛma wɔn mbere obi adeɛ. Na kora mɛka ɛma wɔn mbere obi adeɛ sɛ ɛnɛ wiase na anigyeɛ no adɔso. Okay. Ɛnɛ anigyeɛ no wohu sɛ obi da kaa mu a mɛnka sɛ ei na nipa yi wɔfa he obi wɔ hɔ wabɔ wabɔ ne bra asɛ ɔsɛe kwam despite de bi amanfoɔ de gyɛgye no ɛna sɛbi sɛbi ɔtɔn adibɔne ɛna sɛbi sɛbi ɔtwetwe amanfoɔ mogya n'ano yɛ a ɛda de lumba issue ba papa yi bɛkasaeɛ ɔn de bi osi kasaeɛ first time ɔde kasaeɛ kɔhwɛ fish pond wabie kɔhwɛ fish pond a wabie ne workers wafɔm kɔhwɛ nkyene company a wabie kɔhwɛ nipadɔm a wafɔm na nkyene company no sika wɔ mu na wɔte hɔ nom a sɛ ɔtɔn adibɔne ɛna ɔjoin ne ɔkɔt nti ɔso kɔ join ne ɔkɔt wagyimi woyɛ gyimifoɔ wonim nyansa woyɛ kwasea wɔma yɛ fun ɔwo wabrɛ masa esi ahwɛ yakye wɔn yi ɛne ɛne yɛ kun leader yi mo a ma kɛmɛ ne kunu ne deɛ ɛsi yɛ kun ne si ɔno mo a ma kɛmɛ mo mo bɛ dɛm for life yeah. Ebi mu yɛ yɛsɛ ebi mu wɔ 32 years. 32 years. Ebi anka wo wiase ka wobɛnya 90 years, wobɛnya 80 years. Ɔho, wotɔn ɛnyɛ kube, ɛnyɛ kube kura sika wɔ mu. Ɛnyɛ kube baako 10 cedis. Nti nkɔnkɔtɔn kube. Ah, na kube na na meka kyerɛ me nipa bi ɔso wayɛ hye. Da bi ɔfrɛ me a na wagye 2 million. Da bi ɔfrɛ me a na wagye 1 million. So aberanteɛ, wonyɛ me busuani o, me so mewɔ abusua. Me so pressure gu me so. Nti masa, ka mepɛ adwuma ma ba adwuma na mepɛ no menya bi. Mema wo 1000 Ghana. Woyɛ aberanteɛ fa kɔtɔn kube. Kube no wobɛtumi akɔte obi deɛ wɔbɛfa no 2 cedi. Baako abɛtɔn 10 cedi. Nti ɛdeɛ yɛtɔ yɛtɔ 30 a ɛyɛ sɛn? Ɛyɛ good business. First ne yɛmbu kube ɛnɛ nipa nnum kube ɛnɛ amanfoɔ hu kube so mfaso ne kube baako 10 cedis. Na ano mene mo nam yɛatɔ kube yɛnyɛ mmiɛnsa. Obi anom tutu ne 60. Na kube no kɔfa baako 2 cedi a mfasoɔ sɛn na wanya? Ɛnyɛ 8 cedis. Ɛnyɛ 8 cedis. But Ghana boys ebi mpɛ brɛ. Mmaa no aba ebi mpɛ brɛ. Na wɔda bɛnsi mu. Wɔda bɛnsi mu na ɔpɛgya ne nan na ɛkɔ ne hyi bɔ ne twam sɛ foo. Na ɔyɛ snap. Owi ade koku no. 2016 me gay bɛ na me ne wɔ hɔ. Ɔsɛ me ntua ɔsɛ me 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 yɛ stars me ne sika ni ma me saa ne kɔe. iPhone 11 na ɔkɔgye ne eku no. Etwitwa ne nofo etwitwa ne twɛ. Esi wɔ Santase pire. Wo gɛ. Ah. Wɔsi wo ntua. Ɔsɛ me sika na me de ma Nisa 2016. Ɔsɛ me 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 yɛ guard ɔpɛ no onya. Onya. Na ɔkɔdi eh, yaanomfo yi akyi. Ɔsɛ n'adamfo baako de ti sika ma. Ɛna yɛatɔ iPhone 11 ama no. N'adamfo no nso mpɛ ne kunu no ne n'amfo no ma no esi anya bi ama no. Na wɔbɛgye iPhone 11. Adeɛ kyeɛ no yɛde no abɛtɔ dan moto mu yɛtwitwa ne twɛ ne nofo. Yɛku no. iPhone 11. Me me ti wɔ yi. Ɛnyɛ ɛnyɛ iPhone na ɛsɛ mi mi yusu mi. Ɛna sɛ woyi su mi. Ɛnyɛ bi na kita mi. Sɛ ɛnɛ wei ɛdeɛ. Ɛnɛ ma na aba no. Wei ɛyɛ deɛ yɛ ntontura. Ɛ fon wo bɛtuma sɛ ne yaa. Bato ma ho bɛyɛ one month bɛtuma yɛ adwuma to. Bɛtuma yɛ adwuma to. Ebi kura fon no sɛ nɛ. Wankɔ yɛ basabasa wankɔ bɔ wankɔ bɔ adwaman. Wankɔ gye sikaduro. Woyɛ wɔ adwuma. Ebi a bɛtuma hyɛ ee na fon wɔ sɛ me fon ayɛ wɔ sɛ ne ma to bi akyɛw. Esi daa. Esi daa me me fon mi so yi baako obi na ɛde kyɛn me. Baako so mmea na metɔ yɛ. Sɛ wate aseɛ. Nti baako yɛ business call ɛna baako yɛ family call. But obi wɔ hɔ nso a mmaa na wɔn aba no this time na ɛnyɛ wɔn na wɔn adwene sɛ wɔn de wɔn nsa ɛyɛ adwuma apɛ o. Ɔretwɛn ama barima bi afrɛ no na waka sɛ ɛɛ wei ɔwɔ kaa wei ɔwɔ sika nti ɔkɔ akɔwura hɔ. Ɛnɛ ɛnɛ wokɔpɛ ɔbaa koraa na ɔhwɛ phone a wusu wusu iPhone ɔmpɛ wo. Ɛnɛ ɔbaa koraa ba dɛm na air condition bɔ hɔ nom a ɛwɔ ha a obesi atreat wo. Ade a ɔpɛ adi koraa ɔmma. Deɛ ɔno no pɛ na ɔbɛba. Wɔn afei si bi saa da. Oh, na sɛ yɛ guy yɛnam kurom. Sɛ wate aseɛ, yɛnim deɛ ɛkɔ so. Sɛ wate aseɛ, ɛne yɛnim mmaa no bi, wɔdi nkɔmmɔ. But me deɛ mɛka nyinaa ne sɛ, ɛnnɛ ne yɛhu sɛ sikaduro wɔ hɔ. First na ne yɛ susua no, ne yɛka sɛ obi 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 agye sikaduro a, na nipa no wɔ 60, 40, 50, wanyini. But ɛnnɛ 18 years na ɔdwane ɔkɔ na ɔgye sikaduro. Na nsia menim girl bi a ɔkɔ date obi. A nsɛm sisi akyire no a ɔkɔ mpae wɔne nipa no yɛ ɔkɔ a nkɔde yɛ sacrifice ɔno aso sɛ ah ɔne nipa ti ɔhwɛ movement no a sɛ wate aseɛ sɛbi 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 ɔno ɔkɔ dwan ne ɔkɔ to wonim wonim ɛbrɛ ɔfa mu ɔkɔ dwan ne ɔkɔ to na ne maame te hɔ na wo na ɔyɛ ne gɛn na ɔsɛ ɔmfa ne maame nkɔgye ne maame na wakyɛm na awo no no ɔde wo bɛgye sɛ wode w'ani bla deɛ wode w'ani bla deɛ. Girls no bi wɔ hɔ koraa nso sugar daddies foɔ no nso de wɔn yɛ ɛyɛ nneɛma. Masa masa deɛ meka ne sɛ deɛ meka ne sɛ deɛ meka ne sɛ ɛnyɛ obiara na join wɔ court ɛnyɛ obiara na ɛyɛ basabasabasa but obi wɔ hɔ nom ɔho mmaa no bi wɔ meka kyerɛ sɛ sɛ woyɛ young girl na ne panimu date na ebi akɔ panin nkyɛn a afei na wɔne panin ti ɔno ɔbɛmiamia fon so saa nipa no adwene bɛn saa na sɛ ɔrekɔdo no. Okay. Ɛna wakɔ nipa nkyɛn, nipa na aba nkyɛn na aboa. Nti ɛsɛ wonya time ebi na ɔpɛ sɛ ɔkasa ho. Na ɔtɔ na miamia fo sɛ na ɔsɛ sɛ megyina yi na meyɛ call. Na wotwam na apɛ direction na meyɛ call koraa bɛtumi abusa me. Wotumi busa me. Mentumi. Wohu sɛ mekasa wɔ phone so wotumi bɛ distract me. But ebi a sɛ megyina hɔ deɛ a aba bɛkasa me ho. Nti sɛ nipa na ɔba ne nkyɛn wo ne waba ne nkyɛn na sɛ ɔmiamia phone so ɛbɛyɛ na wakasa ho. Ɛntumi. Na sɛ wei deɛ afutuo adema girls no. Nipa no pɛ sɛ ɔboa nka ɔmmoa. Ɔbɛhu sɛ woyɛ lazy. Okay. Because me na waba me hɔ sɛ wonya tam sɛ wode phone no to nkyɛn. Ebi a pɛ sɛ me ne wodi nkɔmmɔ, ebi a pɛ sɛ me kiss, ebi a pɛ sɛ mebusa sɛ adwuma bɛn na menyɛ ma mmoa bɛn na memfa mmoa wo na woto na miamia phone so. Wokɔ fie a ntumi miamia phone so. Ɛsɛ wo look sharp. Ebi nso ɔno nso ɔte hɔ wayɛ bored. Ebi a nso wonka wo ne ne nkasa. Wo ne girls yɛ pie, wo ne obi wɔ ha sikani bi wonya girl ne pie. Wobɛnom deɛ mɛnom black label, mɛnom shisha, woagyi mi. Kasa wobɛnom malt. Ɛnyɛ hɔ na akɔyɛ ho sɛ wonim nsa nom. Kasa wobɛnom ne ho yɛ ho sɛ woyɛ nurse. Wokɔ fie a, deɛ wokɔ fie a wɔn wɔatumi kɔtɔ me nom. Sɛ wate aseɛ. Obi bɛka sɛ tɔ afo 70 ma me so ɔne ne maame na ɛda. Wate aseɛ. Ɛyɛ gyimi, ɛtumi bie container. Ɛnɛ pedicure ɛne ɛnu yɛ ɛtɔ ne sika wɔ mu. Ɛnɛ pedicure menim girl bi a na sɛbi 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 na ɔyɛ mɛmasɛm. Ɔno ɔte ase dwen sɛ mfasoɔ biara ni so. Bɛrima bi wɔ hɔ nom a ɔmpɛ no, ɔne bɛrima ne da koraa na ɔsu gu ne yam. But ɛnɛ ɔboaboa sika no bie shop ebie container ɛyɛ pedicure tɔn nwi. Ɛnɛ me ne wo kasa girl yi atɔ car a watɔ asase a wɔsi dan. Ɛnɛ ɔkɔ Dubai kɔ China kɔfa nwi bɛtu ma girls no. Na wa try. But first bɛrima a ɔmpɛ no n'anim huhuhu na ɔda nso na ɔne ne da. Because of sika obi nya. Wate aseɛ. Sɛ wate aseɛ. Nti abrabɔ na yɛbɔ no ɛnɛ sika duro wɔ hɔ. Nti ɔmo nyɛ careful. Ɛnɛ wodi agorɔ bi bɛ kum bi bɛ twa wo nkwa na so short ɛnɛ hu young young girls ne young boys na ewu. Sɛ wɔn nua bɛyɛ deɛ ɔno no ɔno ana ɔne ne kunu na create wɔn adwuma na wɔn yɛ o. Dabi o, ɔba ɔbaa ho hɛ. Mmarima yɛwɔ akoma, yɛyɛ saa adwuma no yɛbɛtumi ayɛ. Ba ɔbaa ɛmfata wo. Ba susu me nso mehu ne sɛ mmaa wɔ akoma a yɛde bɛyɛ saa adwuma no kyɛn bɛrima. Ɔbaa ɔbaa bi ani hɔ wɔ akoma kyɛn bɛrima. Ɔbaa saa nneɛma na wɔn ka nyɛ wɔn bɔ. Ɔbaa bi ani hɔ nom a ɔwɔ akoma kyɛn bɛrima. Ɔbaa bi ani hɔ nom ɔwɔ akoma kyɛn bɛrima. Ba me nso mehu ne sɛ ɔbaa wɔ akoma kyɛn bɛrima. Ɛɛ masa gya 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 gya. Ah deɛ bɛrima bɛdwuma bɛrima yɛ bɛrima o. Bɛrima yɛ fem pade na yɛde bɔ ɔbaa. Kasa no mu nyɛ aka. Akoma a bɛrima bɛtumi de ayɛ ade no, ɔbaa ntumi nya saa akoma no. So wate aseɛ? Nti ɔbaa woyɛ biribi sɛ ɛsɛ wodwen ho ma woyɛ mu hyew sɛ, ei, adeɛ a meyɛ yi, yɛkye me a, nti mekɔdam for term, mekɔdam sɛ wɔnkɔdam for life o. Wei yɛ for life. Moaku panimu, panimu asɛw. Panimu, yɛ papa sɛ megya mfi yɛ nipa kotowa. Ɛnyɛ panimu koraa no a, sɛ ɔsɛ ɔyɛ panimu, sɛ ɔnyɛ panimu, moadi awu. Moadi awu. So ɔyɛ ohiani, sɛ ɔyɛ sikani, moadi awu. Nnipa no koraa wogya no agye. Na wasɛ aku no. Ah, na yɛ to enyim obi a ɔbɔ kɔ no 20 years yɛn kye ne da o. Onku nipa. Ɔhwɛ na ɔmfa ma ne kete obegyae ama no adwane. Adwane. Sɛ wate aseɛ. Ba sɛ wobɛnya saa adwene sɛ meku nipa deɛ ɛyɛ dangerous. Ɛyɛ dangerous. Sɛ wate aseɛ nipa no nipa no honhom adu kɔ bɛhantew. Yɛn sɛ wo check koraa ɛɛ operations ɔmo akɔ nyɛ wei nko na ɔmo aku no. Me deɛ hɔ deɛ menim deɛ ɛmɛka nhyɛ ma no mesrɛ wo. Anaa. Me deɛ menim deɛ menim na meka yi. Ɛmɛka nsɛm ano, mesrɛ wo. Ade sɛ ɔbɛka nsɛm ano. Sɛ ɔmo ayɛ wosɛ ɔmo ayɛ operations bebrebe ɛna ɛkɔ so nso ɔmo ayɛ operations bebrebe. Sɛ polisifoɔ no kan hwɛ wɔ TV so na ɔse ɔha operation takwa ɔmo gye ɔmo gye kaa wɔ ha aha ɔmo gye kaa wɔ but deɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo aku no yɛ yɛ papa sɛ ɛbi gya nfi asɛm yi ara na ɔmo kaa nti mɛmfa asɛm mɛhyɛ ma no mesrɛ wo a mpakyɛw. Ɛna mi fa asɛm nhyɛ hɔ no. Na wo wate sɛ ɔmo so ɔmo ɔmo kɔ nipa bi aka. Mi deɛ sɛ mi bisa wo na mi bisa wo. Sɛ ɔsɛ woyɛ blogger sɛ wahwɛ ansa na wabɛka ho asɛm anaa wonhwɛ. Ɛna mi sɛ wo na mi bisa wo. Ɛyɛ mi sɛ mi bisa akɔhyɛ na wo ka na mi sɛ mi deɛ mi sɛ mi nim. Sɛ wo yɛ Kumawood ni ɛna ɔno nso yɛ Kumawood ni nti na mi bisa wo. Ɛna girl no na mi sɛ mi mi hu no da mɛ ne nante da mi nim ne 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 lie sɛ wate aseɛ. Na woyɛ blogger sɛ ade no wahwɛ ansa na wobɛgyina ha na wontumi nka sɛ wonhwɛ adeɛ ansa wabɛgyina ha no sɛ wodwane sɛ wodwane agya me wɔ ɛnyɛ medwane adeɛ a wonim no mɛnka deɛ wohu no waka girl no menim ne ho asɛm anka mɛka na mehwɛ ɔbɔ sikiri interview ɔsɛ onim girl ba me deɛ menim no me mene ne nyɛ adwuma da ɛna me no ɛbɛtumi aka sɛ kuma wode kɔɔ fam no menyɛ adwuma te sɛ first no sɛ wate ase mentwa movie no mɔɔ te sɛ first no first no na metwa paa ba sisi a no deɛ kɔ nansia nansia kura ɔno a release release movie bi kura release movie bi nansia ansa kura na case wei no pop up me sɛ mehyia wɔ abɔnten ɔka sɛ ei me nua te sɛ na meka mo ho kora meka sɛ woka yɛn ho a wodɔn ne kuo bɛn ne sɛ saa ekuo ekuo nti ɛni hɔ bio ada wo sɛ wɔn se wɔn wɔ saa first yɛ wɔ sɛ bi a miracle films okay pa thomas osewus wɔn wɔn yɛ producers ɔwɔ ne team Okay. First ne wɔ Sunday so bɛkɔ na production wɔn yɛ ɛɛ rehearsals wɔ ha, wɔn yɛ meeting wɔ ha. Ɛtɔ da bi kɔ wɔn tumi frɛ yɛn staff ne yɛ ne wɔn wɔn nkurɔfoɔ no akɔ kasa ne yɛ hyɛ wɔn nkuran sɛ wɔn wɔn ba mu no mo nya ba nnɛ saa nneɛma no ni hɔ. Ɛnɛ fɛfɛ kɔbɔ. Fɛfɛ kɔbɔ. Sɛ wate ase. Mate ase. Sunsum yɛn fɛ nsia. Nti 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 ɛɛ issue ne deɛ mee no ɛɛ ɛya. Ɛyɛ papa sɛ megya mfe a ne ho bom nipa ɔyɛ good sei na biribi sɛ ato no ɛyɛ na mɛka akyerɛ yɛn nuanom youth na ɛsi so no sɛ woyɛ adwuma bi sei a mesɛ gyae ɛyɛ na mekɔ so sɛ yɛbo korɔmfoɔ a na ɛyɛ me ya sɛ yɛakye obi sɛ korɔmfoɔ na yɛbo no na ɛmogya nnuru no yɛ na ɛyɛ me ya sɛ wate aseɛ ɔkɔ wia ade ketewaa bi na yɛbo no sei nti mɛka akyerɛ boys no youth mesrɛ wo mɛmfɛle adeɛ wohu wohu sɛ obi abie ne shop a kɔ hɔ Boss, mesrɛ wo, mepɛ adwuma ayɛ. Ɛna sometimes no, yɛn nso yɛka ho. Yɛ a, boys no, wɔnya adwuma a wɔbɛyɛ o, but Yɛ a na wokɔpɛ adwuma a, yɛhwɛ wo ntaade hyɛ mu, yɛhwɛ wo dressing, ɛna wakɔ sukuu adwuma. Momfa saa nneɛma no. Yɛwɔ adwuma bi wɔ hɔ, ɛnyɛ sukuu sɛm, ɛyɛ ahoɔden. Yɛwɔ adwuma bi wɔ hɔnom a, aburokyire wokɔ aburokyire, yɛyɛ nkɔ bi da, but yɛn nkurɔfoɔ wɔ hɔ. Wokɔ company kɛseɛ na young boy, ɛnyɛ sukuu sɛm o, ɛno sɛ kaa na ɔretwi, ɔde fa nneɛma no a, na ɔde akɔsi ya, ɔde fa nneɛma no a, na ɔde akɔsi ya, ɔpɔn a, kɔtwerɛ ne din, ɛno ano no. Ba Ghana ha, saa nneɛma nyɛ yɛbɛfa a, yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ wokɔ sukuu aduru he, wofiri he, wo background te sɛn, wo maame ni papa ni bi a, ɛsɛ yɛmfa w'adwuma. Ɔkɔ sukuu no koraa mpo no, obi wɔ hɔ a ɛsɛ ayɛ protocol. Ɛnɛ hwɛ nɛɛsefoɔ, wɔakokɔ nursing school, wɔn te fie. Manager bɛfa n'adwuma, ɔpɛ sɛ ɔdi nansa. Wandi no a, ɔmfa n'adwuma. Nyansa bɛn na ɛwɔ mu? Ɛyɛ a yɛ yɛn mpanyinfoɔ na wɔwɔ ha no, ebi mu di aborɔ, yɛ sikafoɔ no ebi di aborɔ. Momma momma youth no adwuma nyɛ. Momma youth no adwuma nyɛ. Nua baa no koraa kɔpɛ adwuma no na obi pɛ sɛ. Ah, me a me nua baa me ne ma madamfo no sɛ ɔmfa n'adwuma, ɔpɛ sɛ ɔdi nansa. Me a madamfo a me ne nam o, a ɔyɛ adwuma wɔ big company. Mabɛhu sɛ kyale, me nua baa. Fa no adwuma ma me. Wosi yɛ wogye namba so nhyɛ hotel. A hotel bɛpɛ wo nua nsa wo se. Susu yɛ fɛ si a. Ɛsɛ wodi mi bɔne no no. Wate aseɛ. Yɛ fɛ si a yɛ fɛ si a o followers. Me me fans no YouTube pɛ m'asɛm. Me susu baabi a ne hɔ no ma mentumi nwura. Baabi a mɛkɔ biara youth no pɛ m'asɛm. Kyale so na me metumi kɔ police station ne yɛakyekye bi mu na sɛ sɛ sika kotoɔ bi deɛ sɛ ɔmo tua. Na mafrɛ obi agye bosea na matua ma ɔmo. Last time koraa anadwo me ne wo kɔɔ koraa sɛ. Anadwo me ne wo kɔɔ Central Police Station anadwo bɛyɛ one. Yɛtwam na mesɛ mekɔkyɛ mpolifoɔ bi mekɔɛ guy baako a yɛakye no ɔsɛ yɛgye ne thousand Ghana ne sika yɛ 8 million na megye 2 million sɔre so ne yɛyi no ɔkɔ the way ɔsi dam ase. Ɛno nkyerɛ sɛ manya bi ama no abu so, but situation nipa no wɔ mu no ɛyɛ a menyɛ too me a sɛ wate sɛ menyɛ too me a oh bɛta yi ɔmo bebree me foundation, Sunsun Foundation, sɛ maka sɛ me program yi na mebɔ no program yɛ successful, biribi akɔ yi a mɛnoa nnuane akɔ Kumasi prison akɔkyɛ ama ɔmo. Metaa kɔ hɔ. Obi wɔ hɔ a wadam 20 years, akokɔ nam no jollof kò ndi bi da. Nsɛ mitumi nua akokɔ nam, mitumi nua jollof nam de akokɔ nam to so na mekɔkyɛ bi a 300 packs wɔ prison hɔ nom a, Nyame adwuma no ebi ani sɛ wate aseɛ. Obi wɔ koraa wɔfiri prison no, wɔnim baabi a wɔkɔ, wɔnim baabi a wɔkɔ lɔre fɛ kɔdɔfo kaka kɔkɔ fɛ wɔni bi. Last time mekɔyii man bi, man no ɔkɔ bɛyɛ 70 years, 60 years, 1,000 Ghana pɛ ama no one year. Mekɔtua yɛyii no, ɔkɔ kwa lɔre fɛ wɔni bi na mesan ma lɔre fɛ. Na ne ɔnim baabi a ɔkɔ de. Sɛdeɛ wɔnim ne kurom sɛ wate aseɛ, ba lɔre fɛ ɔde kɔ lɔre fɛ 40 cedis no onya bi na mesan pay 200 cedis kaa no ho sɛ wate aseɛ. Nti mesrɛ youth no, mesrɛ mo, mesrɛ. Prison da ɛyɛ o, prison da ɛyɛ papa. Nyansa ama for life, wokɔtwa ho nkwa nyinaa wɔ hɔ. Prison da ɛyɛ, wokɔda mu one year kora nyɛ bɛtɛɛ. Nti mesɛ ɔtwe wo firi saa nneɛma no ho. Ɛnɛ wii no wobɛnom koraa, wobɛtumi anom no wɔ fie na akɔhyɛ wokɔhyɛ kɔtena bi na nwuram baabi na anaasɛ kɔtena baabi na wakɔ ne akɔkyew. Wonim sɛ bi akɔ sikata bɛtumi asi na wakɔ ne akyew na afei yɛkɔgye wo taa no nti wotaa wonya bi ne yɛgye liw kotwa sɛbe ma kotwa sɛ daabi. Ɛnɛ wii no bɛnom koraa, obi nka sɛ obi nhyɛ wo deɛ wakɔnɔ deɛ obi ntumi nhyɛ wo, but wo na w'ani gye wo sɛ wobɛnom a, nom no wɔ fie. Wowie akɔhyɛ wo dan mu akɔyɛ akɔda sɛ wate aseɛ. Nti mesɛ youth na obiara hwɛ ne ho so yie na girl no deɛ ɔnka ne ho ne line nko na ɛkyɛ line nko ma munya kuma munya kuma kuma munya sasa na moka no munya sasa na moka no. Sɛ wo ka kuma wudufoɔ. Ɛnam sɛ anim no ɔnyɛ main property. Yɛka main property a, ɔnyɛ main squad, ɔnka main squad no ho. Ɔno yɛ at back foɔ no bi a. Nti kuma wudu wobɛba bɛyɛ main a, na sɛ wayɛ dɛ wobɛyɛ dɛ na wabɛyɛ main? Main no kyerɛ sɛ gay ne movies a na wotwa yɛfrɛ no pole pole ka pole a wonya stars biara wɔ mu saa o. Ɛsi yɛ yi wotwa YouTube yi a, stars bebree wɔ hɔ, but wode Dr Likee ba mu a, ɛma ade no kɔ ntɛm. Vivian J ɛkɔ ntɛm, akɔdɔ bɛto ɛkɔ kyekyeku mu ɛkɔ hyɛnfo mu nyinaa wɔ hɔ, boy sika mu nyinaa wɔ hɔ ɛkɔ. Nsɛ woka saa team yi ho a, ɛma wo yɛ hu ntɛm a wobɛyɛ star. Obi tumi hwɛ movie ɛna ɔkɔ fie a, first no girls na wɔn aba mu foforɔ no, ɔtwa mu ɔkɔ fie akɔgye fans. Ɛyi ma twa movie ɛnkyɛ bɛba, ɛnkyɛ bɛba. Ɛba no movie no star bi yɛ nnwom ti yɛ hunu ɔbɔ ɔkɔ yɛ twa kɔ n'akyi nkɔ de twa no sɛ wate ase. But stars no, Dr Likee ka ho, Sunsum ka ho, Mark Brown ka ho, Kwaku Stars na abobɔ mu din. Mímí kyerɛ sɛ bi a wohu movie bi a wokɔtɔ anaa wokɔhwɛ na hu Mark Brown, Nana Mark Brown ka ho, Sunsum Ahoɔfɛ, Kwaku Manu, ɛɛ Dr Likee a, saa four squad wei no, obiara wɔ ne fans a ɔno nti na wɔbɛtɔ. Nti wo na wonyɛ star na wo ne ɔmo yɛyɛ no na ama yɛ hu wonam baabi a wei na ɔne Kwaku Manu yɛ movie, wei na ne Sunsum yɛ, wei na ne Dr Likee yɛ movie bi no na ama wo so attention akɔɔ so. Yɛde nipa no wode ne pɛɛ star na yɛhu ne yɛhu ne ntam, but wobɛtwa na star biara nim. Ebi a star baako pɛ. Ɛne efɛ no pole no. Ɛna star baako pɛ. Ɛno nipa dodoɔ sɛ na ɛbɛtɔ. Ɛbɛyɛ ne ehu. Nipa ne ha na ɔsɛ wei. Ɛna stars no obiara ne ne fan. Obi wɔ ɔmpɛ me masɛm. Ba ɔpɛ Dr. Like asɛm. Obi wɔ ɔmpɛ Kwaku Manu masɛm. Obi ɔpɛ me masɛm. Sɛ wate aseɛ. Nti saa na ɛteɛ. Nti wotwa movie na abɛsɛ movie no kwan sɛ wonya stars bɛyɛ three or four bi ɛwɔ mu na ɛma ade no kɔ but wokɔfa one person nko a ɛma ade no mpushi saa. Nti girl no na afei na ofiri akyiri ba but ɔnya nduru me blaster foɔ no ho. Ɔnya nduru blaster ayi. Ah, sɛ ɔbɔ Olympics ne kɔtɔkɔ ne ayi mu ɔnya nduru blaster squad no ho. Ɔnya nka ho. Na ɛsɛ wɔyɛ wɔyɛ underground. Ɔyɛ eye drop. Ɛno kyerɛ sɛ. Sɛ ɔyɛ eye drop. Sɛ sɛ eye drop. N'ani no yɛakata so. But woba yɛyɛyɛ mu saa no a ɔwo deɛ mɛkyerɛ no hɛn hwan na anim sunsum past 20 years ni hwan na anim sunsum hwan na anim Kwaku Manu hwan na anim Lewin hwan na anim ɛɛ Dr. Like sɛ wate aseɛ saa nkurɔfoɔ no a wɔyɛ adwuma a ɛmɛ yɛhu ntɛm ɛpusiw sɛ wate aseɛ ɔmo di ɛɛ Kumawood na ɛto no so kɛkɛ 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 sɛ wobɛnya din saa nyɛ hwee koraa wɔsɛ wɔtwa baako mmienu pɛ bi nti saa na wɔbɛka ɛno deɛ wɔn deserve sɛ wɔn ka because ɛyɛ dɛ wɔtwa one two bi nti saa na wɔbɛka ɛna nyɛ ne issue yi ɛba yi koraa wɔn sɛ nka wokura wonnim ne ne movies kame ne mmienu yɛnim ne movies ɛno ankwa na mehu sɛ ɔne ɔbɔ siki yi ayi bi ɔmo twa movie bi na mehu sɛ ɔde nam bi ne ɛɛ boys boys bi a ɔmo nyɛ stars bi ɛɛ nam hɔ no nti ɔno no ɔno Kwadwo Poku Mahara movies yɛ hia no nipa sɛ yɛ yɛ adeɛ yɛ hia no yɛwɔ yɛ yɛbɛyɛ hia wɔn yɛpɔ ɔmo akyerɛ sɛ ɔmo mmra ba wei mu deɛ yɛ hia ɔmo. But ɔno no wɔ sika o sɛ sika na ɔno. Aa sɛ korɔ no sika ne kuro no kɔ wia ba a. Sunsum yɛn fɛ nsia. Awerɛho deɛ but ɛɛ ɛsɛ ɛsɛ deɛ to obi aba kwan bɛfa so bɛpɛ sika de nyɛ kɔɔ deɛ wɔde ayɛ amanfoɔ no ɛnyɛ ha mi mi ntumi nyina nka sɛ mepa ɔkyɛ ama no anaa mi ma ma ni ngye ma no wadi awu wadi awu nti ɛsɛ wɔ yɛ gyina face mmara sɛ wate aseɛ sɛ me na ɛto me ɛnyɛ me dɛ bi a obusuani bi na eku na ɛnyɛ me dɛ sɛ wate aseɛ nti sɛ wadi awu nko adeɛ a ɛwɔ sɛ ofisi law sɛ wo na wopɛ wonim sɛ ade na woyɛ no yɛ bɔne ade nti na woyɛ so the make are you, are you ready wo na wo wonim sɛ ade na woyɛ no yɛ bɔne but still a wo so woyɛ ɛnam deɛ wobɛdie nti nti sɛ aba deɛ wone sɛ ofɛ me metie menkɔbɔ korɔ no menkɔ sisi obi na obi frɛ me sɛ memɛyɛ program a megye ne sika mekɔyɛ sɛ mankɔyɛ a nipa no mɛkɔ court anaasɛ ɔbɛkye me saa na wagye me sika no ambɛyɛ sɛ wate aseɛ ba megye yɛ ano mankɔyɛ ama no because ɛna medidi wɔ ho mani wei mekɔbɔ korɔ no kyerɛ Sunsum yɛn fɛn si ase. Ɛsɛ 23rd March mi program ka ho asɛm. 23rd March yɛkɔ Kunsuma Nkran so Api Jones Resort. Price no yɛ cool 20 Ghana cedis. Hɛ! Mabɔ ka. Hɛ! Cool 200 Ghana. Hɛ! Cool. Oh, ebi yɛ ni o. Ebi yɛ ni o sɛ yɛhyɛ asɛm sɛ asɛm na yɛde hyɛ aseɛ no. O sɛ abɛwie. Cool 200 Ghana cedis. Hɛ! Ne nyɛ no ma kai. Presenter paa 220 o bɔ me ka. Ɛsɛ o sɛ adwuma na ma bɔ ka no o bɔ me ka. Oh, bɛde ma bɔ. O kele me. Bɛde ma kele. Ɛmɛ tua ka wate. Ɛmɛ tua ka paa wate. Ade tia. Ɛmɛ tua ka. Ne sɛ asɛm a ɔka ma sesa ma no. Nyame tua ka. Afi wobɛnyɛ mo maatere nyame tua ka ma kɛse wo. Na me bɛde ma kɔnye ma. Na me so ma kɛse wo. Da bi na ma bɔ ka ya di sɛ. Bɛde ma kɔnye ma tere ne eyi firi so. Hwɛ stars akɛseɛ ɛba sɛ na wokɔgye 20 cedis na patapaa koraa bɛgye 20 cedis. Dabi tie tie. Dabi o patapaa koraa de ne bɔ so a wobɛgye 20 cedis. Wanyɛ adeɛ wanyɛ adeɛ wanyɛ adeɛ wei ɔyɛ nkurasɛsɛm na wayɛ no. Nkurasɛm na wayɛ no. Ne so waka ma sesa ma no. Ɛna wasesa no. Ɛ obi a ɔte oyi me pa kyɛw ma mistake. Eti nipa nipa no mfom. Presenter te sɛ wano fom. Ah, enti wano mfom. Na sɛ presenter te sɛ wano fom. 200 cedis. Wo da kɔ 20 cedis. Wo ka fa bɛ 100 pɛ so wate so ho. Wo bɔ me ka. Me bɔ ka. Me ka sɛ. Na mpo yi. Ensi program na sɛ me abo. Ah, me se ensi program na sɛ na sɛ me abo. Me na ne me na ma ne yɛ promotion ma me nsi program. Na wo kele me de wo sɛ wo kele me. Ade 200 cedis wo sisi 20 cedis. Ah. Mepakyɛw, mepakyɛw, yɛkɔ Api Jones Resort ɛwɔ Kunsuma Nkran so. Price no yɛ cool 200 Ghana cedis. Sɛ wopɛ table reservation a, number no gu aseɛ na wafa na wafrɛ. Wobɛnya Sunsum manager na ane no adi nkɔmmɔ. Aha ne yɛde mbɛsi. Momma bye. Wanka date koraa, 23rd March. Ɛsɛ date date obi nim date. Sunsum asɛ wopɛ sɛ wɔsɛ gyina me so. Kakra mo please. Wopɛ sɛ wɔsɛ gyina me so. Wọ́n kaa ne ba.